Kristo yenye wane nya ade nyinada deja woni asomdue hene yewura enwonyam kan din da amen wa wutumi so na brade nyina so ohen kese enwonyam kan din da amen oni amama wo hene yase nyina agye nkwane ho enwonyamfo enwonyam kan din da amen onko a omawa yeda wase ensa amen ehyewe enwonyam yehyira wudin utumi no enwonyam no kese so ana wadi nkumama yen wo enenso dwumadie mu enene de etosom yensa ebra wonko a wafiri adwuma na se no yente wo haw yente amane yente wo sunni atete ne awerho wona mutumi no adom so egusu ye wadwuma yehia mu nyama nyina akọ nanim asomdue mu a na ye wawurade na waye ohe ne kwafo enmonyam kan din da amen o se yane ayaso ane so abre na ye komubu yamra wawurade onchen na wobesue ye na am ye komu adwoye nti yaba na nsa dwumadie mu ni nyina da wanim adagya ohene beje wadwa na befa dwumadie nyina no mum firi utumi no ahoɔden mu na fi abɔne ne yamra atodie nyina kyɛye Kristo gyina adehyemogya ne so na epepa ye bɔne ne yamra atodie amuyɔ ne nneɛma ya ya tu awurade nyina da adehyemogya ne nti ewura fi abɔne kyɛ da amen yaba wanim miwura Yesu onkwa no ma wa ba yaba ya manipa bia nkyɛn wawurade nkyɛn na yaba enti frutumi no ahoɔden na ebran sraba yi mu firi bɛyɛ wadwuma sɛnde sɛne fata yɛbɛfiri abɛkɔ na do yale no no anya na yale sa de honhom bi ne da na wabrɛ tumi na se de na dwuma asɛ na ayɛ yie amen tumi bi hwehwem ne nsam sika na wabrɛ na se amen yɛbɛkɔ no na yɛde adanse die sononko aba wanim yɛwura Yesu yɔme yɛnda amen onko awa ni titiri akɔ awa gekɔ baachi miwura Yesu hyɛ ne den bɔna sense dɔmɛrema mani nyansa manimdie manakokoduro fatumi mutumi ana na wode ma wakɔ Eliya na wode bre ba akonfo ase no fa betena wakɔ awa mu tumi biala bewuru odan wem na na wakɔ awansa so abre honhom na se na wagie ne fa hodi ayo ma awa no nko awade a miwura Yesu yɔme yɛnda amen yɛne da so nyina no awurade nti wakɔ awa nko awa ɛka no ho a ɛne ne ɛyɛ adwuma no so hyɛ wonsa bo nyina senesa nabarema yiboni su ene boni pa nyina ho firi omuso amen tutu anamo siye na ema ahosuo no nkonkron nye omoma obi ono no akasa na ahoade ne tumi efi awurado nkyɛn ne adiefo behunu nyina da na efi utumi mu ne asenkafo bɛka nyina na efi ahoade mu adwuma adwontofo bɛto na efi honhom ade ama wɔ mu miwura Yesu yɔme onda amen oni akwankyerɛfo ne aboafo ne butantin ohene no kwafo obi nkyerɛ wadwuma ye na obi so nya wadwuma ma wo adwuma ne wadwuma ne yɛ ka nyina ne sɛ ne wawurade opɛ no enye hɔ daa amen amen sorry tinase abrasim otumfu nyankropa bia maina akwanyina mo ya bia maina obi akwanyina ya miwra babia amansashia baba ne beyi wa ana baba ya badawa ase Onyamia mashawa
What
Adonai,
When I'm about to menu and it's I do yes, you have to near bro. You can probably one my new be a radio. One more than beauty, yes, I took a Musoni, you travel that day. What's your name? My sunshine in your dream. To me, you want the woman, I am I don't know where the new to be where I did in the year. I know to me more, baby, more you I know to me more, but the other in my everyone, no my dear friend, when I be a man. Come on, Brania, what you are doing, Sunday? What you are doing, sir? Oh, my dear, I'm ready to meet you. Yes, so be as I see what you said. Obama, yeah, to me, pay your pension. My one in your doing here that day. Montenegro, Naradian Sanchez. Woman's what an is a Galilean, and no way, Yami Benio. Okubiremu, Radici. I was what you be for your crazy, oh, brother, you know. You know, as I see so. What do you need to me? Yeah, man, I have
for someone. What's your Nyamia
When you
Allah wajumenio Awurade wajumenio Siamoya wajidi so be kwa maina wajumeni Osuswa wajumeni bro wajutami wutitimio wajumeni Awurade akabibichira mi Owa ya jiro kwano ya fra fra wo
isa wa nyamia adwa isa wa adwa Ojuma yenino Ojuma biya ye Ojuma isa wo nyamia Ojuma isa wo Ojuma ye Ojuma isa
Oh,
Jamila,
Who
Abraham Yankopon, Isaac Yankopon, Obotana Amansu, Yawasoa one chain, Karachi Asadanka Udida. Amen. Yadis Rampa, Boymuni Esra. So them form out today in Abeche. No one came a crab flat and phone some. No one share home at Alafofro. So be a dear be a bit my within Kaida. Amen. Yes, Rawala. A man going to mean free and chanko. And Koswani and Tina. A cra, a door, about dom. Free Ami Abbey about Christo in chain. When you can't share to see how now see our breath for. Yadiamania in Afghania but 12. Tia Sawala,
Ɔdomfoɔ kaeda. Amen. Ayarefo a wɔyɛ nkyɛn. Awurade saa mo yadeɛ daa. Amen. Ɔna wɔpa akwantu. Awurade dɔm mo daa. Amen. Deɛ ne nsa no adwuma ntumi nyɛ yɛ no. Awurade ma ne nyɛ yɛ daa. Amen. Wɔhaw ne amanneɛ bia yɛbɛtumi aka. Deɛ yɛntumi yɛnka nyinaa no ɛhyɛ wo nsa. Wo ne mpaabɔ tiefoɔ. Wo na aba adeɛ ma anatene na wie pɛyɛ. Etu owura Yesu. Wo ne ɔpepa ne suo. Deɛ ne wɔ ne suo a yɛ atete ɛne amanneɛ ɛne wɔ su a ɛkɔ so yɛ abrɛbɔ mu. Ɔdomfoɔ yifiri yɛ so daa. Amen. Ɔdomfoɔ yifiri yɛ so daa. Amen. Yɛn mpaabɔ dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ni. Yɛsrɛ wo ka yɛn ho. Kɔ so a na yɛ. Dwumadie ndi aka nyinaa woyɛ ne mu nyinaa hyɛ wo nsa. Ma nkonko ne ntena yɛn nkyɛn. Kɔsi dwumadie yɛwie yɛ. Na dwumadie nkɔ awie no. Na wɔne ɔfiri akyikyi ne bɛnkyɛ. Wɔn a wɔku biara. Wɔn a wɔhe ɛba a wo Kristo ɔnwina ase no. Wɔma ade so ɛsoɔ mu nyinaa from so akɔ. Yɛsɛ ɔdeɛ ne monyam. Wodi nti kaya daa. Amen. Wodi nti kaya daa. Amen. Ma asafo nyɛ kɛseɛ. Ma adwuma yi nyina. Amen. Ma adwuma yi nto mpɔn. Wotɔn bɛrima wapa na ma adwuma yi. Wurade ma ne hɔn nkɔnkono. Ma ne tumide yi a wɔtamfoɔ gyina baabi bɔ bɔne. So ɔde bɛbɔ akoa so a wodi ne nti ɛnyɛ adwuma. Wadɔ yɛ dɔɔso. Wɔn mo brɛ kɛseɛ. Betie yɛ seesei ne brɛ santi nyinaa. Amen. Amen. Boa meni enche uradian monyam suyi na doyo hoda. Oh, yenche uradian monyam suyi na doyo hoda. Yeda Inyankopɔn ase. Kakra igusu a yɛkɔ enim. Mpaabɔ no ɛne ne tia miɛnsa. Sɛ Onyankopɔn ayɛ adom na sɛ ɔma yɛ ahoɔden na wama yɛ nkwa. Na sɛ yɛtumi da so agyina yɛn aso a na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ Awurade animuonyam. Kam ho biam ne nka so Onyankopɔn yie na dɔ yɛ hɔ daa. Yɛbaa yi adwontofoɔ no ato dwom ama yɛada Awurade ase. Yɛato honhom dwom Onyankopɔn ɛnam ɔdom kɛseɛ so abɛsrae. Ɛnɛ yɛhyia yi deɛ ɛsɛ sɛ yɛtie biara no ɔma yɛate. Deɛ ɛsɛ sɛ yɛhunu biara nso no ɔma yɛhunu. Afei na adu berɛ a yɛbɛtie Onyankopɔn asɛm. Saa bere nso yɛ berɛ a ɛho hia paa. Na ɛdi pani wɔ dwumadi a yɛdie nyinaa mu. Nti yɛbɛsrɛ dodoɔ a mokɔ abɔnten no nyinaa sɛ woyɛ deɛ woyɛ wie a ntɛm so na wasa bɛtena ase. Na asɛmpa a Onyankopɔn nam n'akoa so a wɔde bɛma yi no yɛn nyinaa yɛtie asɛm no de aka mpa a yɛbɔ no ho. Na ɛtiri asɛm a ɛda mpaabɔ yi so sɛ yɛn honhom mu atade a awora a yɛrebɔ mpa yɛn na Awurade de ahyɛ yɛn no atumi abam de ama yi nyinaa ka amen paa. Ɛnɛ ɛnyɛ obiara na de Nyankopɔn asɛm no ɛbrɛ ɛyɛ yɛn nyinaa yɛsɔfoɔ ɛne yɛade yɛn nyinaa ɔsɛmpakani ɔsɔfoɔ ɔsan yɛ odiifoɔ Joseph Nkrumah Agyeman bɔn nsɛm kɛseɛ paa. Ɔno na ɔyɛ sɔfopanin a ɔda True Faith Church International Agona branch Abraka so nkwanta ɛhɔ no odi ne dwuma. Ɔno yɛ sɔfopanin a ɔda asafo no woba sɛkyerɛma ntɛm no mu nyinaa nso a ɔdi dwuma sɛ asɛnkafoɔ no nyinaa pani. Ɛnɛ yɛmpa abɔ yi ɔbɛsrae ɛna mpani de akɔnya kɛseɛ paa ma no sɛ ɛna ɛtɔ so mmiɛnsa yi ɔne yɛnkyɛ Awurade asɛm na yɛfa nka mpaeɛ a yɛbɛbɔ no ho. Nyame asɛm kyiri kasa yɛbɛsrɛ obiara sɛ obiara bɛyɛ koom na yɛn nyinaa yɛde yɛ koma yɛde yɛ kra yɛde yɛ adwen yɛde yɛ honhom yɛde yɛ biribiara ɛde yɛ asɛm a Onyankopɔn nipa yi ɛde brɛ akyi. Na menim sɛ ɛberɛ asɛm yi bɛkɔ na wieɛ no na Awurade asesa yɛbrɛ bɔka amen paa. Nti saa bere yɛn nyinaa yɛde nsɛmbɔ no dede yɛ kɛseɛ paa ɛbɛhyia ɔsɔfoɔ Joseph Nkrumah ɛberɛ a ɔde Nyankopɔn asɛm ɛbrɛ yi. Mebo ya die nyina sudifra mama dia wana neso ya Santimo Adebo Frasia Ure Adebo Sante Ona miswana ya dinina
And then so da awurade ayɛ ɛbrɛ tenten a asankafo nyinaa pani a ɛwɔ region mu ɛbɔ dawuro sɛ deɛ nkonkon de akyerɛ no no yɛn nyinaa mehyia na yɛmmɔbɔ ho mpaeɛ no yɛanyɛ ana yɛfiri kwasiada yɛapem so a yɛbɛdu sɛsɛ na menka me nsɛm no nkwakyiri bebree mede asɛm no to fam ama wate nsɛm a ɛfiri m'anum ɛreba anaa deɛ Honhom Kronkron de aba me na asɛm no ɛdin ɛda so sɛ ataadeɛ bɛn na ɛhyɛ wo ɔbɔnsam ataadeɛ na ɛhyɛ wo ɛne ɛnɛ Kristo adom ne mmɔborɔ ho nti ɛnɛ ɔbɛworɔ ɛde ɔno ne deɛ ahyɛ wo hallelujah ɔbɔnsam de ɛka ataadeɛ ahyɛ wo ɔde adwamammɔ ataadeɛ ahyɛ wo ɔde korɔno ataadeɛ ahyɛ wo wɔde wiinom ataadeɛ ahyɛ wo wɔde aniberebere ataadeɛ ahyɛ wo mekamfo owura Yesu Kristo ama wɔn sɛ ɛnɛ sɛ wobɛ akoma mu a ɛbrɛ a wobɛfiri ha wobɛduru wofidua mu no ɛyɛ da anwummerɛ a wobɛfiri ha na bɛdu homeda nɔpa na wo fie no na wahyɛ wataade fitaa hallelujah amen Dota medase afei na wabi afidie no adɔfonom ataade bɔne hyɛ yade a ebi bɛhyɛ wo nipadua a ɛyɛ amanehu ɛyɛ abɛbrɛsɛ ɛyɛ ɔtayɛ na ɛtɔ wo nipadua so a na wanhyia odiifoɔ bi ɛte sɛ Jacob bɛkyi a Onyankopɔn afa ne so a ɔde ne di saa adwuma wei ɛwɔ Wood Village ha wobɛbrɛ w'asase wei so wɔ nipa bi wɔ hɔ a bɔnsɛm tumi hyɛ n'ataade bɔne worɔ n'ataade pa no o na wɔde ataade bɔne no ahyɛ no na wɔde hyɛ no a wɔwuo kura a yɛakɔto no atwene no na nipa ɛsere hallelujah amen ne funu no a yɛakɔto atwene no o na wedi ɛsɛ ho na wedi ɔtae yade a
ɔbɔnsam tumi taa nipa hyɛ no atade bɔne yɛnhwɛ yɛn na awurade yesu kristo ɛberɛ ne maame nyinsɛn no na ɔrebɛwo no na wahene bi te ase na wahene no hunu sɛ atade a wɔde bɔ asase wei so no ɛyɛ atade papa na atadeɛ no bɛyɛ atade kɛseɛ na atadeɛ no bɛma n'ahene akɔ so na wiase nyinaa bɛte ne nkanti no na wahene ne pɛ ne ko no hallelujah amen na ɛsiane sɛ wɔyɛ adeɛ nyinaa sodifoɔ nti no wantumi anko no na wantumi anwora atadeɛ no amfiri ne ho na me ne mmienu deɛ ɛsiane sɛ onyinsɛn yɛ bɔne mu na wɔwo yɛ bɔne mu nti no ampa yɛba asase wei so a na wɔtaafoɔ no agye yɛ atadeɛ no a ɛyɛ no na wɔde bɔne no ayɛ dɛ ahyɛ ɛnɛ yesu kristo din mu ɛnɛ w'atadeɛ no bɔne no ɛhyɛ wɔ no ɛnɛ yesu din mu aworɔ amen hallelujah amen ɔbarima bi a yɛfrɛ no moses yɛnyinsɛn no yɛwo no ɛduu berɛ a ɔbɛnyina ɔbɛtumi awea anaa ɔbɛtumi ayɛ biribi no na wɔbɔnsam pɛ no waku no ɛwɔ ne nkwadaa berɛ mu ɛsiane sɛ atadeɛ bi a na onyankopɔn de ama no a wɔde ba asase wei so no na wɔde bɛyɛ biribi papa nti ɛsiane sɛ onyankopɔn wɔ no afa nti yɛde ne too kɛntɛn mu yɛde ne si nsuo ani nanso so ɔbɔnsam antumi anwora n'atadeɛ no ɛberɛ a ɔbɔnsam ani baa ne ho soɔ no na ne maame mpo na yɛtua ne ka ansa na wasaa ma ɔno a ne ba no foɔ hallelujah amen ɛnɛ wɔtamfoɔ no a wɔse wɔdiw so a wɔde atare bɔne ahyɛ wo no ɛnɛ awurade ewura firi wo so na wahyɛ w'atare papa wɔhia no bɛfiri wo so yareɛ no bɛfiri wo so kɔdaada no bɛfiri wo so nkuguo no bɛfiri wo so koankuo no bɛfiri wo so yareɛ no a ɛda wo so no ɛnɛ yesu kristo din mu wahyɛ w'atare foforɔ hallelujah amen ɔdɔfoɔ sɛ bɔnsam hyɛ w'atare bɔne a ɛyɛ hia na kristo mu atadeɛ deɛ wɔde hyɛ wo a obia ntumi nya wo hwee yɛnhwɛ asɛm bi wɔ exodus 2 verse 11 to 14 yɛbɔ ne ntie a yɛnkyɛre wɔ ha bebree mose nwoma a ɛtɔ so mmienu ɛti mmienu yi mu edu baako wɔsɛ mose edwane kɔ midian yɛnkɔ na mose nyiniyɛ no ɛberɛ moses ɛnyiniyɛ no dabi ofiri adi kɔɔ ne nuanom nkyɛn sɛ ofiri adi kɔɔ ne nuanom nkyɛn sɛ ɔkɔhwɛ wɔn adwumayɔ no wɔkɔ na wayɛ dɛn akɔhwɛ onuanom adwuma no wɔkɔhwɛ wɔn nuanom adwuma a ɔnom ɔyɔ na ohun sɛ misraimni bi ɛɛbo ne nuanom bi a ɔyɛ hebreuni wɔhu sɛ ɔbo ne nua yɛnkwan na mose hwɛ ha ne ha na mose hwɛ ha ne ha na ohun sɛ obiara ni hɔ no na ohun sɛ obiara ni hɔ no ɔbɔ misraimni no kum no ɛna ɔmaa ne nsa so na pee ɛna ɔde ne sie anwea mu hɔ na ɔde ne hyɛ amena mu na adeɛ kyɛn yɛ no n'ataadeɛ no a ɔde ba asase so abɛyɛ adeɛ no no ɔbɔnsam ahase yɛ dɛ ɔsɛɛ no hallelujah amen ɛnam asɛm wɔ nti mose wuyɛ no mepakyɛw bɔnsam bɔ ne charge sɛ mose kum nipa da nti wɔnyɛ onyankopɔn nipa onyankopɔn sɛ w'ataadeɛ o nanso wɔnhyɛ wo wuyɛ a mepakyɛw o ɔbɔnsam no bɛwura firi wo ho asɛm wei da biara mede dwa papa yi ho meyi ne mfi da ɛyɛ hu ɛhu sɛ ɔbɔnsam ɛbɛwura w'ataadeɛ ɛde ɔno n'ataadeɛ yɛ dɛ asɛ wɔ hwɛ dwuma a mose bɛyɛɛyɛ ɛbere ne nti ɛna mempɛ sɛ bɛtwi mu bebree adwuma a mose onyankopɔn de no bɛyɛ asase wei so mpo mmara nsɛm du mpo ɔkɔ akɔgye mmara nsɛm du afiri onyankopɔn hɔ ɔdane n'ani kɔɔeɛ a na ne nua a waka akyire na nipa daadaa no ama wɔn akɔfa abosom onyankopɔn kyiri ɛberɛ a wɔpieeɛ no ɛsiane sɛ na ɔbɔnsam ba so ɔworɔ n'ataadeɛ no nti no wɔhuu deɛ wɔn yɛ no wɔde abufuo de mmara nsɛm du no hwee hɔ emu paapae ne nka nimonyam a bɛda so sɛ mose na onyankopɔn nam no so mɛma mmara nsɛm du aba no ne ɔbɔnsam bɛ so ɔworɔ n'ataadeɛ no ɛma ne din no yɛ dɛ ɛfiri soɔ saa na wofi a wote mu no ampa wo
anka duro pra say wona abaye busuapani na nka nsase ye ho nka ahwe so no anya bi adi wona say ka wodi fie ni mu akonya anzo hwe wi no ma de ato so babi e wanu wi aduri edu bedi abusuapani babi e wanu koke aduri edu bedi abusuapani ena Yesu Kristo din mu obesesa wo hyepre obehye watare foforo amen obama ogina bre pa amen ena bossa ase we so me pa che wo be firi ha ko no me pa che se wodi kokko ne nkate na anya woda na firi baabi jeme so amen amen ken kan babro no mame Exodus etimi yenu chemudu miensa de dui waka say na ade achen ye no na bra ade achen ye no Mose firi adi bio ana wo se firi adi biem na ohunu Hebrewfo mienu se wo ko ana wo se wu nipa mienu se wo mo ko ana wo ka kire de odifo ne se ana wo ka kire de odi ho ne se ade ntina wo bo yonko ade ntina wo bo yonko ana obu a Mose se ana obu a ne se hwan ana odisi yenso otitire no se wo wura wo de yenim se de wo te obi afa unsi ye so pani wo pese hukume wo pese obobo mi kume se de hukum Misrim ni no na se hukum Misrim ni no ana na Mose suroi na Mose suroi ana wo se ampara asem ye pie asemi apia bantan na Pharaoh ti asem yi no Pharaoh ti asemi ya anka no pe Mose akuno na ka ope Mose ya de akuno na so Mose akatade na Onyankopon de ase ne se o meya kanifo no kanifo bia Onyankopon de ase atade bi o de ahewo nti no obonsam ope wo akun ohia aheyi ye ka kanifo anya sofo ho asam nko a o wadwuma na we ye no sika na wo nsam no mpacho onyame wa mo abaye kanifo awu abusuane mu onyame mo abaye kanifo awo krodua wo mu onyame mo abaye kanifo awo mepacho asafo awodamu no baabi a wo bɔ mpaye onyame ayi sa kanifo enti abra ye besie mu no asese wasade no a mepacho wo wo no wo yi se wo de baboa Onyankopɔn adwuma ama onyame ani monyam adadi hallelujah amen na abonsam so mpene enti obese wo woro watade no me se na Yesu Kristo din mu wa hye watade fita amen yehwe asembi Sakaria etimi ensa enyimu aye baako me se ye nchare wa ha bebre koso Sakaria etimi ensa enchemu a edikai okasambe Sakaria 3:1 odom osofopani no na Onyankopɔn ma me hunu osofopani Joshua se ogina Awurade bɔfo n'anim ogina Awurade bɔfopani o no ogina Awurade bɔfo n'anim ɛna Satan gina ne nifa ɛna Satan gina ne nifa na ɔtoto na no onse obi ayusu benkum a usu mabonsam o so according to Bible akwa Joshua gu n'anim ase aworo nata de pa no okogina anifa nipa bi wo ho a bonsam ɔte ni mu no wo bɔ charge a wo che prosecutor untimi nyia no hallelujah amen bonsam kogina ne nifa asambe na ba sɛ ɔtoto na no sɛ wɔtoto na no ɛna Awurade ka kyerɛ Satan sɛ ɛna Awurade kasa kyerɛ Satan sɛ Awurade ntwi anim Satan Awurade ntwi anim antina abonsam a wasɔre wo so no deɛ ɔmpɛ sɛ wo bɛware no deɛ ɔmpɛ sɛ wo bɛnya kunu no deɛ ɔmpɛ sɛ wawade yɛbɛyɛ yie no deɛ ɔmpɛ sɛ wo yie die bɛba no deɛ ɔmpɛ sɛ wo bɛnya adwumayɛ no deɛ ɔmpɛ sɛ wo bɛnya animonyam wɔ abusua no mu no ɛna Awurade ntwi n'anim amen ɔrɔfoɔ sɛ Awurade Nyankopɔn ma ne nsa so a hwan ne ɔbɔnsam anwua no nyinaa nnate soro ɔno na obetimi no a anka ogyaa ne bɛhwe asase wei so yabi bonsam ntimi Onyankopɔn ma ne nyɛ yie enti ɛyɛ mo mea mma bonsam post na Onyankopɔn tumi adeɛ nyinaa yɛ hallelujah amen enti yare ɛda wo so no a mepakyɛ ayɛ koankora ɛda wo so a ayɛ atare bɔne a ayɛ yare a ɛsɛ wɔ no ɛnam sɛ Yesu Kristo din mu waworɔ amen ɛsɛ sɛ bubuani sɔre ɛna no mo ahunu maame no wani ha we ɛyɛ azan yabi maame ma ne ha nyɛ sɛ mede wo pirikyi wate asɛ wɔanya azanfoɔ no bia ankurɔfoɔ no bia nka yɛagye wo poma no apagya kɔ soro atwa ama the whole world obiaa hu sɛ bubuani bi aba ha yɛ dɛ abɛsɔre yɛnim deɛ Awurade tumi yɔ deɛ wɔdiifoɔ no bɛka biaa sɛ wotie a
so odiifoɔ ma na no so a onyankopɔn nya adwuma yɛ. Hallelujah. Amen. Eti asɛm bi a yɛbɛka bia ɛsɛ sɛ nsɛnkyerɛnne yɛ dɛ esi. Gyeme so amen. Amen. Eti wɔka sɛ awurade ntwi w'anim. Satan awurade ntwi w'anim. Satan awurade ntwi w'anim. Awurade a wɔyi Jerusalem no. Awurade a wɔyi Jerusalem no. Awurade a mepaakyɛw wɔyi Wood Village Bɔla Junction. Mepaakyɛw wɔyi tumi kɛseɛ ɛte sɛ adi wɔ ha no. Saa awurade no ɔntwi wo bɔ nsam no a wɔdi w'akyi n'anim. Ɔntwi wo bɔ nsam no a wɔdi w'akyi n'anim. Wo bɔ nsam no a wɔdi w'akyi no ɛnna ɔma ne saa n'akyi no. Ɛnna wɔmma mmena mfa ne ntom. Ɔmma mmena mfa ne ntom. Na ɔntumi nsɔre biam. Hallelujah. Amen. By the blood of Jesus Christ. Yɛka Yesu Kristo mogya ho asɛm. Yɛbɔ Yesu Kristo din. Yɛbɔ Yesu mogya no so a na nsɛnkyerɛnne asi na atade bɔne no ɛsɛe na ɛworɔ. Ɛnɛ nsɛnkyerɛnne asi nkanya bi asi nsɛnkyerɛnne bi si ɛwɔ wo fidiam nsɛnkyerɛnne bi si wɔ wo fidiam nsɛnkyerɛnne bi si wɔ w'abusua no mu nsɛnkyerɛnne bi si wɔ w'abusua no mu nkanya bi si nsɛnkyerɛnne bi si atade bɔne bi worɔ. Atadebani bi wura. Amen. Hallelujah. Amen. Tie Awurade asɛm. Kɔsɔ kakra. Ɔsi wei nye genti a wɔhwɛ me firi gyam. Wei nye genti a wɔhwɛ me na firi gyam. Nanso na Joshua hyɛ ntaade fin. Na Joshua hyɛ ataade fin. Ɛna wɔgyina ɔbɔfoɔ n'anim. Ɛna wɔgyina ɔbɔfoɔ n'anim. Enti Awurade bua se wɔn a wɔgyinagyina Joshua anim ne sɛ. Munyi ne ho ntaade fin no. Munyi ne ho ntaade fin no. Ɛna Awurade ka kyerɛ ne sɛ. Awurade ka kyerɛ ne sɛ. Hwɛ. Ɛnɛ. Mama wɔn mu yɛ firi so kɔ. Hallelujah. Amen. Whatever Jesus Christ. Ɛnɛ wɔnam ɔdom a Onyankopɔn de adom yɛn. Nokware Gyidi Asafo True Faith Church International. A yɛwɔ Wood Village. Ɛnɛ wɔnam saa ɔdom no so. Ɛka kyerɛ wo sɛ. Tim. Ɔse. Na ɔka kyerɛ ne sɛ hwɛ. Ɔka kyerɛ ne sɛ hwɛ. Ɛnɛ. Mama wɔn mu yɛ firi so kɔ. Ɛnɛ amumuyɔ bi a na da wɔ soɔ no. Bɛma. Kafra kyɛ. Ɔbɔnsam de ato so ɛmaa se na wɔtafere. Ɛyɛ amumuyɔ o. Ɛda wo so. Eti ɛnɛ. Awurade Nyankopɔn sɛ memfa tumi ne ahoɔden ka nkyerɛ sɛ na wayi afiri wo so nɛ. Amen. Masturbation wayi afiri wo so nɛ. Amen. Hallelujah. Amen. Wo obi adeɛ no wankɔ wie a wo ho ntɔw. Wo nsam no yɛ ɔhene. Ɛnɛ Yesu Kristo sɛ menka nkyerɛ sɛ wayi afiri wo so nɛ. Amen. Deɛ aka sɛ wo yɛ na hwɛ. Na gye Yesu Kristo de. Ɔne wiase nyinaa agye nkwa. Ka Yesu Kristo ewu sɔre ne ne tumi ho asɛm na atade bɔne yɛ hyɛ wɔn ɛnɛ wɔworɔ wo deɛ abɛtɔ wo so ne sɛ nkurɔfoɔ kunu na adi wɔn akyi nkurɔfoɔ kunu ɛnɛ nso kwadwi obi ku ne abɔ odua ɛnɛ Yesu Kristo di mu ɛnɛ wɔyi afiri wo so na amen ɛnɛ wo nko abɛnya wo kunu amen na wɔanoa aduane ama na di amen na wɔsɔre abɔ wakɔnhoma amen hallelujah amen ne sɛ esiw yi a ayɛ akae Wood Village True Faith Church Juda baako nkyɛmu a ɛyɛ nkono ɛkɔpem du na menka asɛm bi wɔ hɔ nkyerɛ wo kɔ so Yuda nwoma no enyimu a ɛyɛ nkono Jude verse number 9 akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ wɔsɛ yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ bi kɔ nanso ɔbɔfo panin Michael ɔbɔfo panin Michael ɛne ɔbɔnsam di apere ɔne ne di apere na ɔkasakasa wɔ Mose amu ho ɛne ɔmo kasakasa Mose amu ho nanso wansi ne atade fi bi a ne hyɛ Mose nipa a wɔkum no no na matade fi bi ayɛ dɛ abɛhyɛ Mose kɔsɛ na wansi ne bo so wɔbɛka asɛm bɔne abu natɛn yɛnkɔ na emu wɔka sɛ Awurade nka wɔ nim ɛnɛ Awurade nka wo bɔnsam anim ma wo nɛ amen ɛnɛ bɔne bi a da wo so bi Awurade nka wo bɔnsam anim ma wo nɛ amen wo deɛ tena fikyerɛ hɔ a Bible sɛ
wɔnam asɛm no so na ɛyɛ adeɛ nyinaa o. Aba. Obi ba yɛwie di nnwuma no ɛnura me hɛda me kɔtena kyerɛ hɔ yɛ adeɛ. Yɛwie di nnwuma no pɛ no akɔtena fi kyerɛ hɔ. Na mo de ada a odiifo ɔbɛsɔre abɛkyerɛ hɔ no. Ɔbaa yɛ ano a mo afa abag na akɔ. Hallelujah. Amen. Yɛn ni agorɔ wɔ ha o. Nyame asɛm ɔyɛ a yɛaka no tumi ɛwɔ mu no. Ɛso nipa nyinaa so o. Ɛyɛ nipa nyinaa deɛ. Na tumi wei ɛne na tumi si antoa nyamaa no. Aba. Tumi wei na tumi si gadawa no. Tumi wei ɛne na tumi si brɔkyerewa no. Tumi wei ɛne na mepaakyɛ tumi si duabɔ tumi bi a ɛno me kɔ nnua bi a da soɔ no. Ɛno na ayɛ ataadeɛ bi na ɛsaw. Ɛbrɛ bi yɛ atwa mu wɔn nso ɔbɔnsam hyɛ wɔ ataadeɛ bi. Baabi a bɛda koraa na wonya. Na woda dɔprapram. Na dɔprapra wura no bakora wasa abɛdwoodwoo. Sɛ mekan wakae. Wonim pɔlitin bag a wode firi ukurom bag Kumase. Obi kura na nya pɔlitin ne pɛn so na nya pɔlitin bag. Na ɛyɛ maa duku wode sɛ hɔ ano abobɔ wɔ nneɛma gum. Na wabɔ no pɔ na hɛ ɔmɔtoam. Hallelujah. Amen. Obi di pipa bag na baɛ. Na ɔbɔ nsaw de ne so bi aso a wɔbɛhyia Yesu Kristo. Enti ɛnɛ wɔwura ataadeɛ no asɛ wataade foforɔ. Ɛnɛ woda kaa mu. Ɛnɛ woyɛ fie wura. And now to be the demo of BBD. Hallelujah. Amen. Jesus Christ. Your word is now. And thanks. Amen. Amen. And I want brother. Monsieur Radinam. Wood village. As I see so, Mijana has a GD shuffle. And I'm so Abama wo. Abrabana wobono. So we be here in summer and America ya. I said I would here be a mo. Now we be free of domo kwadomo. Amen. Now we be free shiramo kwa shiramo. Amen. Now we pass out woody and cat. Me say what bobosia ma woden katiaka. Mantama woden katia uko free here. At the friend contomere here and quiet. What I saw the honka. Make a wakai. And the yes Christo demo free PM. Amen. What I saw the momaneka momone. Monko maame na ɔtɔn mo mane hɔ na monyi bi mmerɛ me na monka nkyerɛ ne sɛ ayɛ a mede bɛyɛ dɛ bɛbrɛ no. My God. Abonsam ha nipa o na wɔhia ya ɛkwam nso ɔya na hwɛ nso deɛ ɛne wu gyeme so amen. Amen. ɛna Awurade nyi mfiri yɛ so na amen. yɛnto Amerika na yɛnhwɛ adeɛ. Yɛwiase deɛ bi wɔ Mati Asɛmpa eti aduonu mmienu nkyɛmu baako kɔpem du mmienu. Ɔkyerɛfo yɛnkɔ. Mati Asɛmpa ti aduonu mmienu nkyɛmu di kae. Wasɛ. Ɛna Yesu ka kyerɛ wɔn emebu bi mu sɛ ɔsoro ahenni ti sɛ ɔhene bi a. Ɔsoro ahenni no ɛka ho asɛm kyerɛ nipa a ɔbɔnsɛm ahyehyɛ nipa ntaade bɔne a ɔmpɛ sɛ nipa bɛtie Nyame asɛm dubra a yɛka Nyamesɛm a afei na ne kɔn dɔ sɛ ɔbɛkɔ abɔnten. Ɔsɔ asoɔ tɛmu a asa abɔfra a wasɔ no fuom foforɔ. Na wamom ne mfunu mmienu nyinaa. Hallelujah. Amen. Owi a ano asa atena hɔ a ɔmetie da. Mo a motie nhyira no mo. Amen. Mese mo a motie nhyira no mo. Amen. Na mo a motie mo nso Awurade awura mo ntaadeɛ no. Amen. Ɛnɛ wasɛm ataade foforɔ. Amen. Hallelujah. Amen. Wɔna so nya koa biaw. Amen. Yanko ɔkyerɛfo. Ɔsoro ahenni te sɛ ɔhene bi a ohyia ayeforɔ maa ne ba. Yanko. Ɛna wɔsoma ne nkoa sɛ. Ɛna wɔsoma ne nkoa sɛ. Ɔnkɔ frɛfrɛ wɔn a wɔahyia wɔn no mmra ayeforɔ no ase. Yanko. Nanso wɔampɛ sɛ wɔba. Nanso na wate. Ɔnsa ɔmpɛ sɛ ɔbɛba. Mefrɛ wo sɛ bɛtie ahenni no ho asɛm. Bra bɛtie a wɔse wɔkɔfrɛ wo nanso ɔmo ampɛ sɛ ɔmbɛyɛ dɛ. Ɔbɛba. Yanko. Ɛna wɔsoma nkoa foforɔ bio sɛ. Ɛna ɔsa soma nkoa foforɔ bio sɛ. Monkɔ na monkɔka nkyerɛ wɔn a wɔahyia wɔn no sɛ. Masiesie m'aduane. Masiesie m'aduane. Makum m'anantwie. Enti wadiifo Jacob bɛhye. Onyankopɔn memeyɛ ɔdansefoɔ sɛ. Onyankopɔn ɛde ɛne ho nkɔnhyɛ bɛtoo hɔ sɛ. Papa wei ɛnyɛ nkrantɛ na wɔde bɛyɛ adwuma. Wɔyɛ kapintani o. Wɔn na wɔtumi ayɛ
akonya wa Ghana ha ama obi abeto e de akwa burochire ne sa nipa we mpacha osika be na wapa anko nya Kubenya. waje akonya wa Ghana ha ama abeto e de akwa burochire ne fendi na nkwanse kasase yehu Nyankopɔn se wonka na hini ho asempa no ye gaga kakra no anamfu mia no amfana ni agro masa owura we menene nante ye 30 years ni me ba jidi asori mu an madam fa me fa no ano no na nante sa bepem ne hallelujah Amen. tenio enti so obi ye biribi sa na ne abere a na woto ne nsa fra wo se bra na ensanchira ne abese ankanya abese Kristo basa no wa maso na bra me pa che oba enchinchim ho Ebi. kai babro no Ose monko kanchire wona wahia won no se. munsanka kanche wona wahia won se Masiesie maduane. masiesie maduane Makum manantwie. makum manantwie Na makum nyamwa. makum menyamoa Na mawie ade nyina. na mawi ade nyina Enti mommra ayefro na se. enti mommara yefora na se Nenso won de. mo bedu yi hwe san ahodo a Onyankopɔn nam wodifo so enam te ya na me hade yesa enam ansɔre bu adwuma ne ho atan yebeto ye mpanimfo ne san adwuma ne te adifo ne ye nnwuma na ɔsɔfo baako te akire ne yebu ho atan baabi yebeto chema ne ye wi a ye ne anim ana mo ye betu die anko ye ne akasa kyere ni pakro hallelujah Amen. sana adwuma ne te bu nneɛma nyinaa ho ntan ne yɛ hwɛ de ɛkɔ so hwɛ san ahodo a ɛne fira no pai kura mpo ye wura dai mo antrase a Onyankopɔn nam ne so ayama mu nyinaa Yesu Kristo di mo nte ɛnam so amene wata de bɔne no aworo Amen. owura wonum wi bio Amen. onko bajama bio Ebi. onko obi ko ho bio Ebi. hallelujah Amen. aya yare sakase mawo awo efidie ya wawura mu yare ya dawo so no yare na dawo so no mese onsa mfa ntra broi emu kafu inu ka akwa anu ho Yesu Kristo dimo abafo bi apawura mu oye sanchirane Amen. sanchirane yesi by the blood of Jesus Christ immediately asesa BBC Ba. awo abrabom enu ni pedua mu kinka babo Matu asempa. Eti aduonu mienu, enchemu num ane adui. yankwai Na won de one day ebra wote opani no asem no. Wanfa anya hwe. one fa anya hwe Wokokoi. okokoi Obi ko na fuom. wobi kope obi akope fichire ba bi atena won fa ho kra Obi nsu kodi ni dwa. wa wobi nso kodi ni dwa Na wona waka no. Wokyere enkoa no a wosoma wo no. wo kire nkwa na wo soma wo no Ene wobɔ wona dapa kunkum wo. wo nti wo yare a wo de ba yenti wo mane a wo de ba yenti atade na esese woro ni nti no na odifo no ehun amane wo widiem honhom fam dana joa na wo somu atomfo a wo fie no na wo ne di asie awurade ni na fa masa wa hwe ade ba che na wo da kete so no wu anya de da fam ti obi ye Nyankopɔn adwuma na wo wasika jibe poaro amane nsa ni sika ho awere ho ata say the whole Ghana asori we me pacho anya wa man church o me pesa me kana kula kire o se wa man church a ana papa be bia asori a sabere no enka wokɔ more than that yenam a process ni mu na ye Onyankopɔn adwuma ahomaso bia nim edu pa ye nkyai a ye nkyerɛkyerɛ ye futuo a ye de ma no se wo fa wan ka se wa brabɔ no wo be wu se na wa ye de wa sesa sanse one sabere sesafo na wa sabere sesafo ne awurade hallelujah Amen. wan person aba yanko Obi ko na fuom. obi ko na fom Obi nsu kodi ni dwa. obi so kwadi ni dwa Na wona aka no. wo mo aka no Omo kyere wo hene ne nkoa no. yanko ko wani Ene wobɔ wona dapa kunkum wo. obo mo da pa kunkum wo mo Na bra wo hene ne ti ase bi no. ebere wo hene ti asam no no Ne bufu yi. ne bufu yi Ene wosoma ne dom. ane wo soma ne dom Na oma wo kokunkum awudifo no. ono mo kukunkum awudifo ni nyina Ene wo hye wo nkuro. ene awudifo no adi wa kire no abafo no adi wa kire no esumu atumfo no adi wa kire no wo mo adane anantwie wo mo adane akraman
wɔn mo adane kwankwan dɔ bi wɔn mo a mepɔkyɛ wɔn mo adane akokɔ na wɔn mo hwete wo sika mu wɔn mo hwete wɔ abrabɔ mu wɔn mo hwete wɔ awareɛ mu no ɛnɛ Yesu Kristo din mu ɛnɛ wɔn mo bɛkɔ nsia do. Amen. Hallelujah. Amen. Kɔ anim. Na ɔhene no soma ne dɔm ma wɔkɔ kunkum awudifoɔ no. Ɛyankɔ. Ɛna wɔhye wɔn kuro. Ɛyankɔ. Ɛna ɔhene no see ne nkoa no sɛ wɔasiesie ayeforhyia no deɛ. Wɔasiesie ayeforhyia no deɛ. Nanso wɔn a wɔhyia wɔn no ansɛ wɔn. ansɛ wɔn. Ade nti na waka saa onipa bi wɔ hɔ a asɛm no wode ma no a asɛm no a yɛde ma wo no ɛte sɛ wɔdiifoɔ hankiyi a ɛgu ha yi yɛsi ɛne yɛkyim ɛne yɛde ama asɛ kɔ hata yɛhwie nsuo no agu wode wokɔde kɔ hata na wodi agorɔ no firi gu fam wone nsuo bi a de bɛsi biem ɛno nti na mede saa quotation wei ma wo no hwɛ nsɛm a ɛhɔ Nyankopɔn nam yɛ so ka kyerɛ wo ne yie na di so na woankɔgyina baabi anka sɛ mekɔ wood village nso so mahunu biribiaa wate asɛ sɛ wotie nsɛm a yɛkan na sɛ wodi so na wobie wakoma ma Jesus Christ na dai na wo ne Yesu to nsa didi na dai na Yesu Kristo mogya no wobu ne sɛ ɛyɛ agyedeɛ bi a wowɔ baabi papa gyina na tumi no asɔre wɔ so no ɔbɛsa n'akyi. Amen. Yɛhwɛ ɔba Adisa eti nson nkyɛmu a ɛyɛ dumiɛnsa kɔpem du nson kameo yɛda wase sɛ yɛkɔda a ɔnka yɛ wakyerɛ sɛ biribiara wɔ ne berɛ nti ɔdwontofoɔ yɛda ase wadaworoma yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma no binom firi akyiri na ɛba nti mede berɛ to ho paa menhwɛ sɛ yɛbɛba abɔbɔ yɛ ani akyerɛ me ansa na matena ase manyini kakra woyɛ dɛ mbɔdwu sɛ duro yi a Adisɛm ti nson nkyɛmu dumiɛnsa. Ɛna mpanimfoɔ no mu baako bu ase me sɛ yeinom a wɔhyehyɛ ntade fitaa yi fitaa yi yɛ hwanom. Weinom wɔhyehyɛ ntade fitaa yi yɛ hwanom a na wofiri hen. Na wofiri hen. Ɛna meka kyerɛ ne sɛ ɛna wɔka kyerɛ wɔn sɛ owura ɛyɛ wo na wonim. wo na wonim. Ɛna wɔka kyerɛ me sɛ ɛna wɔbu ase wɔn sɛ yeinom ɛne wɔn a wofiri ahohia kɛseɛ no mu. wɔte wei mu na winom da wɔn so no wahoro wɔn ntaadeɛ. korɔno ɛda wɔn so no na wahoro wɔn ntaadeɛ. wei mu na wɔn da a na anadwo ne tumi bi ne wɔn abɛda no. na wahoro wɔn ntaadeɛ. wɔn mu na mepakyɛw deɛ wɔn bɛyɛ bia ɛntumi nyɛ yie no. wahoro wɔn ntaadeɛ. wɔn ntaadeɛ a yɛntɔ ɔno nko adeɛ firi a yɛntua ka wɔfiri adeɛ a wɔnyɛ sika ntua ka ɛka da wɔn so amaneɛ da wɔn so ɔhaw bi da wɔn so ɛyɛ saa nkurɔfoɔ wei mu ne wɔn ba no enti ɛsɛ sɛ Awurade hyɛ wɔn atade fitaa. Hallelujah. Amen. Ano ka saa kyerɛ no na ɔsesɛn. Yeinom ne wɔn a wofiri ahohia kɛseɛ no mu. Wɔn na wɔn firi ahohia kɛseɛ nti wɔn ho yɛ hia kɛseɛ a ɛda wo soɔ ɛyɛ yare ɛda wo soɔ amane ɛda wo soɔ wɔbi te ha wɔyɛ bɛyi kɔnfoɔ du anadwo a kɔm anadwo adeɛ kye na wɔnam hɔ a wɔni asomdwie deɛ wɔmpɛ no wɔyɛ na ɛhohom ɔte ne mu o ɛyɛ ataadeɛ bi na bɔnsam de ahyɛ wɔ ɛnɛ saa abatakari no Yesu din mu aworɔ. Amen. Kɔsɔ. Yeinom ne wɔn a wofiri ahohia kɛseɛ no mu. Wɔn mu na wofiri ahohia kɛseɛ mu. Na wahoro wɔn ntaadeɛ ama no ahoa. Na wahoro wɔn ntaadeɛ ama no ahoa. Ɛwɔ aguaman ne mogya mu. Ɛwɔ aguaman ne mogya mu. Wei nti na wɔwɔ Onyankopɔn ahengua n'anim. Na wɔn mu na ɔyɛ dɛ. Yei nti. Ɛna wɔwɔ Onyankopɔn ahengua n'anim. Wei nti na nna wɔbɛpie Onyankopɔn ahengua n'anim wɔ Wood Village ha. Eti ɛnna Awurade ahyɛ w'atade fitaa. Amen. Mene wo kasa. Yentu anamobi. Adisam etimi yansa enchemu a yenum ekwape mesia. Adisam timi yansa enchemu yenum. Die wodi nkunim no. Bible say die wodi nkunim no. Obehye no atade fitaa sa. Obehye na atade fitaa sa. Na mempepa ne din mfiri nkwangomam. Na ompepa ne din nyadai. Mfiri nkwangomam. Mfiri nkwangomam mu da. Na mebɔ ne din magya ne abɔfo. Hallelujah. Amen. Etia na obaje Yesu Kristo dia. Na waje nsuo mu asubɔ abɛtena Wood Village asom Awurade ana waje Yesu Kristo di ade ho awura gye som mu a Awurade se ɔmpepa wo din mfiri nkwa nwoma no mu da atade no hɛ no wankɔ yɛ ne fi o ana wo so ahe atade fitaa
Wo so aso atade fitaa. Wa hyɛ wa atade fitaa wa honhom mu. Aye Kristo dia no. Jeme so amen. Amen. Yan kwa he obarima bi ho asɛm Jefta. Yan hwɛ atemufo. Eti du baako. Enchemu ɛyɛ aduonu enkono no. Yan hwɛ asɛm bi ho. Atemufo ti du baako. Enchemu donkono. Judges 11 verse number 19. No, 29. Judges 11:29. Yeah. Na Awurade honhom ba Jefta so. Ana Awurade honhom ba Jefta so. Na ofa Gilead ene Manase. Ɛna wɔsene kɔ Gilead Mispa. Yankɔ. Na ofiri Gilead Mispa etwa mu kɔ Amonfoɔ no so. Bra. Na Jefta ɛhyɛ Awurade bɔ sɛ. Ana Jefta ɛhyɛ Awurade bɔ sɛ yɛn home ha kakra. Awurade. Yɛn home ha kakra. Wɔsi Jefta yɛ dɛ. Ɔhyɛ Awurade bɔ. Mepɛ sɛ wɔka bi Jefta yɛ dɛ. Ɔhyɛ Awurade bɔ. Jefta yɛ dɛ. Ɔhyɛ Awurade bɔ. Ɛnna wopɛ sɛ ataadeɛ no wuro firi wo so a sɛ Awurade bɔ sɛ Awurade ɔkyena yɛ wukuada yɛ bɔbɔ wɔ afɔre kɛseɛ mibeyi sika emu oduru ade aboa adwuma no enti Awurade mehyɛ wo bɔ sɛ saa bɔ sɛ wɔ yi a mehyɛ wo no ɛnam so ma wuro ataadeɛ wɔ afiri mi so na iwo anunguase ataadeɛ no firi mi so ɛka ataadeɛ no firi mi so ahokyere ataadeɛ firi mi so nefa mi gyina bra ɛyɛ hallelujah Amen. na me de deɛ kyɛn so ababoa wo hwɛ bɔ sɛ ɔba aboro mu o Ɔbaabro. ɛsɛ sɛ obiara woba Awurade anim a deɛ ha wo no wohyɛ ho bɔ sɛ Awurade woma ne firi mi so a sɛyi na mede babɛbɔ wɔ adwuma na bɔhyɛ nso so ayerefire wɔ wɔ mu bɔhyɛ ayerefire wɔ mu esi wo yi a na wo yera fi hallelujah Amen. enti na Awurade di mu ohu mmɔbɔ Amen. na wonya nkunimdifoɔ Amen. yɛhwɛ Jefta deɛ si yɛ Ɛna Jefta hyɛ Awurade bɔ sɛ. ɛna Jefta sɛ Awurade bɔ sɛ Awurade. Awurade Sɛ wode Amonfoɔ yi hyɛ me nsa a. sɛ wode Amonfoɔ hyɛ me nsa a Ɛneɛ ɛneɛ adeɛ bi a ɛbɛfiri me fie pono ano abɛhyia me. adeɛ bi a ɛbɛfiri me fie pono no abɛhyia me no Ɛda a mesan afiri Amonfoɔ no so dwoodwoo no. Ɛhɛn. Ɛbɛyɛ Awurade deɛ. Amonfoɔ bi edi w'akyi no Amonfoɔ bi na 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 edi w'akyi no ɛnna bibi bɛsi ama Amonfoɔ na asae Amen. Amonfoɔ bi na edi w'akyi no Goliath bi na odi w'akyi no honhom mu Goliath bi na odi w'akyi no wɔsaafoɔ bi na odi w'akyi no ɔno a wɔsaa wɔ nneɛma no deɛ wɔsaa wɔ nneɛma no deɛ ɔma wo nya nkɔsoɔ no deɛ woyɛ biribi ɛnyɛ yie no ɛnna ɔgye anya wo deɛ nɛ ɛnna wɔgye anya wo deɛ nɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu Awurade mogya no ɛnna Amonfoɔ bi adi w'akyi no ɛnna Awurade bɛka wɔn wɔ agu amena mu na ɔgye nsɔre biam na ɔgye ɛbɛyɛ Awurade ɛne ne mma deɛ hallelujah Amen. Awurade nhyira wo kenka Bible mi nkɔ Sɛ wode Amonfoɔ yi hyɛ me nsa a. sɛ ɔde Amonfoɔ yi hyɛ me nsa a Ɛneɛ adeɛ bi a ɛbɛfiri me fie pono ano abɛhyia me. adeɛ bi a bɛfiri me fie pono no abɛhyia me no Ɛda a mesan firi Amonfoɔ no so dwoodwoo no. ɛhɛn Ɛbɛyɛ Awurade dea. ɛbɛyɛ deɛ Ɛbɛyɛ Awurade dea. wɔn sɛ wɔhyɛ Awurade bɔ Na mede bɛbɔ afɔdemu. hallelujah Amen. ɔbɛrima yɛn fɛ no Joseph yɛnka ne ho asɛm kakra hallelujah Amen. Joseph yɛ obi a Onyankopɔn sɛ n'ataadeɛ firi yɛfunu mu ɛnso ne wɔ bonsam pɛ sɛ sɛtie biada owurɔ Joseph ataadeɛ ɔde Joseph faako bebree so nanso wɔntumi no Joseph bɛdi hene ɛdeɛ na Awurade ntumi nyɛ onua a wabotoɔ yareɛ bi ada wo soɔ amanneɛ bi ada wo soɔ ɛnɛ Pastor Joseph Nkrumah agyeman menam Awurade wusareɛ so kasa kyerɛ wo nɛ sɛ tumi biara ayɛ Amonfoɔ adi w'akyiri no ɛnɛ Yesu Kristo din mu wɔn mo bɛsa wɔn mo akyi Amen. bɛma paa ni mo nyamfoɔ sɛ papi a wɔnyina duro nyinaa wontumi nyɛ ɔbaa ho adeɛ da ɛnyɛ wo ɔbaa ni mo nyamfoɔ te sɛ wo bɛma nyɛ wo ho adeɛ da ɛyɛ awuraho sɛm o ataadeɛ no anka yɛ wadeɛ mu ataadeɛ no yɛyɛ firi wo ho wɔ wɔn kwada abere mu enti wo deɛ ɔda ne nsanfuo ɛna obiara ka hwɛ
ɛnyɛ deɛ wɔpɛ no ɛne waba bɔ asase yi so ɛne waba bɔ asase so ɛsɛ sɛ biribi si wɔ abrabɔ mu. Amen. Kenka Bible. Genesis 37. Kɔ. Na Jacob tena asase a ɛna agya Canaan da asase no so. Yankɔ. Yenum ɛne Jacob awɔ ntoatoa so. Joseph di mfirinhyia 17 no. Ɔne ne nuanom kɔhwɛ nwae. Yes. Na abrantewa no ɛne n'agya yerenom bɛha ne se pama na ɛwɔ hɔ. Na Joseph ɛbɛbɔ wɔn dimbɔne ɛkyerɛ n'agya. Na ɛsiane sɛ na Joseph ɛyɛ ne nkɔkora bere mu bɛnti. Na Israel dɔ no sɛ ne ba no nyinaa. Yɛnti ɔpam batakari bi ɛde maa ne ba no. Ɔpam batakari bi de maa ne ba no hyɛ. Yɛwɛ. Na ne nuanom hunu sɛ wɔn agya dɔ no sɛne wɔn nyinaa no. Ohun sɛ wadɔ no sɛ wɔn nyinaa no. Wɔtan no. Efi abɔnsanfo atena se ehun sɛ wɔn ho ɔfɛ. Ɛna baako bi ne nso deɛ. Wɔyɛ te sɛ dunsin a de dɔrɔ so ahɛ no. Ɛna wɔasɔre adi wɔkyerɛ. Ɛna wɔhaw. Ɛna wɔde amane ato so. Wɔn ho ɔfɛ ne nyinaa akyiri no. Wɔgyina wiwam na wɔn sɛ deɛ wɔte a. Na wɔhwɛ sɛ deɛ obi a wɔte hɔ a wɔn nso so deɛ wɔte ayɛforo adwa so a. Na wohyɛ wo ho a na wodi awerɛhoɔ onua paa gya awerɛhoɔ die Yesu Kristo sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛnɛ ɔmo a wohu wɔn no Misrimfoɔ na wohu wɔn no wohu wɔn mu bio. Amen. Ɔbɔ Joseph ho pɔ Joseph sɔɔdaeɛ ɛbere ne nti asɔɔdaeɛ yɛ kyerɛ ne nuanom ma ne nuanom nyinaa taa no kɔɔso ɔmo hu sɛ nsoroma kɛseɛ bi wɔ ne so. Omo po Joseph fo po se wo mo beku no omo de rekosi amenam ekoyi ni fra amenam mo asa aton no okọ Potiphar fie no ehon so so ne yire Potiphar yire so sa de asem sa ye de ekoto no so bon sam be so woro atade a enya yizo. Hallelujah. Amen. And Yesu be se watade. Amen. Enka wo yodifo wo kasem pam wo se nkomo pam wo yonimonyamfo nanso so abusuamu anome bi abusuamu atade bi a yɛdware wa ɛworo yɛ no ɛnyɛ Kristo amamu a ne wa mampa ba anya de a awurade nsa wɔ so de ɛso Joshua ɔbonsam sɛ na atade fi nti wanhwɛ yi a ɔbonsam bɛ woro watade no ahyɛ watade fi ɛnɛ Kristo nti ɔbɛhyɛ watade papa na wobɛgyina bɛyɛ pa na wo de wobɛyɛ nsoroma kɛseɛ nipa nyinaa bɛhu wɔ na nipa behu afɛre. Hallelujah. Amen. Mimi Joseph nkroma me gina hoy. No abonsam beso woro matade. Hallelujah. Ada say. No abonsam beso woro matade. Cause me nya mfinhia tumienu. Ana wonkonkono ba me so. Na me yakwala kitikiti. Na nya gidi mu na me ho. Na osofo anam ne nam no okogidi ene wogyae na ote asɔre foforo na me yakora ketekete menhia dumie ade bia nyame de bɛkyerɛ me bia ɛyɛ adwuma ukɔ me krom ko bisa ubisa asɔfo sam no obia bɛka kyerɛ wo. Hallelujah. Amen. Enso koduro prebi asam ketua me ho me ka kyerɛ asɔfo ne so nkɔbɔ masu na mate sɛ am wo so ankɔ he me ɔsi so nya mfinhyia dungɔtwe dabai ani asɔre no magyae pachawo mani ba me hoso no na mani abosomsomfo ne nam. Hallelujah. Amen. Atade no wayɛ dai Aworo. Jephthah ɔyɛ bɛrima na nka ɔyɛ ɔkɔfoɔ na a wɔwɔ nimonyam nanso yɛka kyerɛ ne sɛ ɔyɛ odwamanfoɔ bi ba enti sɛ deɛ ɔntimi bɛdi adeɛ wɔ fie yɛpam Jephthah wɔ fie ama Jephthah pia abɔnten wɔne ahohwifoɔ ne kɔnanteeɛ nanso koduru baabi a ɔko no yɛ dene no n'ataadeɛ ne saa bɛhyɛɛ no ama yɛkɔhwehwɛ Jephthah kyerɛ akwan ama Jephthah ɛbɛyɛ wɔkɔfoɔ wɔkɔdi nkonim adema ne nuanom ne wɔbɛdi ne nuanom so atitiriw. Hallelujah. Amen. Enkachi di wadini di ewo na asai na bra wote asie de awurade bɛhyɛ wani munyam. Amen. Hallelujah. Amen. Jiri asare kura me ba mu no na enipa bi ebu mi sɛ me de agyaman kwan kura no
me ba nkwa no ho bi anya dai enye yie hallelujah amen enso na Yesu Kristo din mu nti awurade ama masi asoda yesi agona mo nsama awurade power mesi sister jawira ho no trafia ha ya brafia ha ya kosoba mpaye mesi atade no na wabagye ne na wodi kwa ofie no so wo ye ne ye no amanke kan ya nkeka mo a papa yete ha approach fo ha asoja fo ha ahemfo ha atitirifo bebre na wa hawo obi a hye ne fie atade nti uhunu obi a gisa urade bie wani jemeso amen amen se atade no hene yi a wo hye atade ne yi a wo baba be di ho adanse wo dan mu ache fucking kana men trance Genesis eti arafo me ka sira wo na dan sha abra me be trance yi watade no asawo no ahu hia me yie me de me hunu wo hunhum se awurade e de atade abehye wo bia amen betia me nua ba ko ka je me se eh so for wada pa o no nyame ne me kasa me ka kire me nua what ya say munima ade ya fa no body tire se munim body tire tito no eno na eye president ana blast mpachawo se wunya bi na de bidie sem na to bo ase de susu osia o se ye fe ho anya sa na te no nipa o se ye fa wanum na ho wanum da ho wuntimi ni di bon se ma Jesus Christ sana me hu sa bofo bia onyankopon bofo abaha abeche bia ma wo bia etebra wo kwai me pachawo hweye na wanfo anu ankwaya de bonen hweye na wan sai de awurade de ama wo no ebre biadu mena mawurade asem so kasa kire wo nti ene awurade ye hye Jefta tar foforo amani nua no obdibidi wo mso atitiru Joseph obedi no so titiru me pa chawo na sori na so ade nti wanti onyankopon asem nti no me pa chawo so de ne nsa nka na tade biem heye no anya so hallelujah amen enti wo kan ka atresem no o si die di akire no what ya say ensem yi na hia die di akire de waso ate ne wani ehu eno na edi hu adanse eno na monko mo ate eno na monko yede monko yo na ensi mu yi wo Yesu dem mu adom ni nti amen amen Kosoa bon kese pa sani ka kire onyamini pai ka ba ko kan ho e hallelujah o me hu se yempa bonachi no atade a awro no itia futuo ni anante basa atade de besa ede abehye ujidi abon kese pa so wadidi en monyam disabre so waji asamina dia ene empanifo no ka so omode esubofo ni ebeko nsum akobosu okọ secretary ni wa na wakoturu din kama okọ secretary ni wa na wakoturu din kama ebraso se wo mo kwa ya announcement no a na no mu nyina akọ na aye kama me pa chawo ebradu ni se yenso yebeyi ehunam famu ade bi ede Bible je huhumu ekunimdie atade our True Faith Church International Sokoban Wood Village First Boiler Junction Otihini asase so enanso akomchini Bible ye shase Sunday 27 July ekosi Friday 1st August 2025 our True Faith Church International Sokoban Wood Village First Boiler Junction Otihini asase so anapa nankron ekosi awiana miensa debia
asɛm tirɛ da so nie me honhom nkonimdie atade ɛda adi kan no yɛde akwankyerɛ bɛhyɛ aseɛ ɛda atwatoɔ yɛde akwankyerɛ asan wie ada atwatoɔ no Friday no ɛyɛ mega powerful watch night adifo ahodoɔ a ɛbɛhyɛ honhom nkonimdie Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Deacon Samuel Frimpong, City Sami, Ashofa District Head Singer, Prophet Joseph Okodie, Zonal Head Prophet Adwajiri, Pastor Emmanuel Tufo, Kentin Krono, Prophet Gideon Apiakubi, Techiman, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Michael Asiedu, Head Prophet Peace Village, Ablekuma, Prophet Paul Bodu, Ebuakwa Macro, Prophet Thomas Opoku Entry, Techiman, Odivoire, Jumade Nyinasiri Naso, and the Prophet Jacob Betty, Ashanti West Regional Head of Evangelism. Yetu and Safre Obibia, Wohum Kunim Diatadino, Ayafin, Anasa Enkayabem, Ayanansong, Accompany, and Impibob, our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso, Shannon Sosia Shasia, Sunday, 27 July, near Yeni, Friday, 1st August 2025. For numbers weighing at Inchemu 0243 819756 and 0249 983311. Adano, True Faith Church International, Sokobanwood Village, Otihini Asaseso, First Bola Junction, Ebe Boyle. Ayanansong, Accompany, and Impibob. Our True Faith Church International. Powerful. Zakaria etremiensa ni mu anan na abofo no buase wona wojejina nim no se munyine ho ntade fi no na okache Joshua se mama wo mu ye no afiri soko na mede ntade ansachira ho ma hyew niamu fa mu nyina no afridie fre onyankopo wo hunhum watade a wode hye odaseni bia ewa asase so ebe di afin akeka won ho ema hunhum ntade yi ayepoto nioma ansene mfata a yede ka nipadua no nti dodo na hunhum ntade nso awrowro ama adwumasem sikasem aware ni awo ni adwumasem ayebasa yare dom so atuatese wode bo a emo wotare a na awai emfomso aba hunhum atade ho ama kwan beda ho ama hunhum boni anya nipadua no kwan ani won deda oh adasa wo be freedom emrani nie fasa nonsuin akomchi enimpaibo je hunhum ekunimdie atade our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso. Anansong, akomchi nimpaibo yeshasye Sunday, 27 July, ekosi Friday, 1st August 2025. Our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso. Anapanon krong, ekosi ewianamiensa debia. Asem tirɛ da so nie me honhom nkonimdie atade ɛda adi kan no yɛde akwankyerɛ bɛhyɛ aseɛ ɛda atwatoɔ yɛde akwankyerɛ asan wie ada atwatoɔ no Friday no ɛyɛ mega powerful watch night adifo ahodoɔ a ɛbɛhyɛ honhom nkonimdie atade no ɛnie Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Deacon Samuel Frimpong, City Sami, Ashofa District Head Singer, Prophet Joseph Okodie, Zonal Head Prophet Adwajiri, Pastor Emmanuel Tufo, Kentin Krono, Prophet Gideon Apiakubi, Techiman, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Michael Asiedu, Head Prophet Peace Village, Ablekuma, Prophet Paul Bodu, Ebuakwa Macro, Prophet Thomas Opoku Entry, Techiman, Odivoire, Jumade Nyinasiri Naso, and the Prophet Jacob Betty, Ashanti. Da yehu nyankopon te asefo no ase on hweso pa ene ne bambo pa Kristo na bo ono so ne abuseni nyina ho bai enei dwumede mu ono so etimi ne nyina bo mu akabu Kristo kese ya ye papa ise odanyame ase afensu de tosu be ma wosere peni se dwumede ne botaye ode bai ne se yadom ene ne di asie to wosere peni fo se yenkoso asere Kristo tumi ene ne bambo ma no na yade tumi bia ene ne di asie no dwumede ye chi ne yehu ona nkoso nwi na yelesa no ma ne nkwa
ahoɔden ɛwɔ mu tene yɛ papa Samuel si yɛhyia mu a ɔno nso ekura nsɛm 10 Ghana cedis wɔde da yɛhɔ Nyankopɔn te asefoɔ no ase aseda a ɛde hɔ biem yɛnnua ba Cecilia Mbacho wada ma so ha no aba yɛnnua ba nso kɔ so a ɛda yɛhɔ Nyankopɔn te asefoɔ no ase ɔnhwɛ so pa ɛne ne bambɔ pa yɛwura afei mu no yɛhu abom nyinaa ho bae abosome nson mu ne ɛwɔ yi wɔne abusua nyinaa da so te ase ɔmo nte ɔha nte amane a yɛnnua ba yɛ sɛ ɔda yɛhɔ Nyankopɔn te asefoɔ no ase ohie ni adɔyɛ a wayɛ ɛde ama ɔno so ɛne n'abusua ɔkɔ so ɛsrɛ sɛ dwumadie mu so n'abusuadeɛ ne ne nkoto sradeɛ ahodoɔ bi a wɔde awura dwumadie mu Kristo nante ne nimire nkyerɛ nɔɔma de osire nyinaa enwie pɛɛ ma ne ti ne yi adefɛfa Kristo nso ayɛ ɛde ama ne nɛ yɛhyia mu a esili ase okura nsɛm 20 Ghana cedis wɔde da yɛwɔ Nyankopɔn te asefoɔ no ase aseda a ɛtɔ so bi Madam Ophelia Badum mepakyɛw adawoma so wɔ hɔ ano aba yɛ maame Ophelia nso kɔ so a ɛda yɛwɔ Nyankopɔn te asefoɔ no ase ɔwabɔ ne ho bae ɛne ne mmɔfra ne abusua aka nyinaa ho bae ɛnɛ ɔne abusua no nyinaa ɛda so ɛte ase a yɛ maame Ophelia sɛ ɔda Kristo ase werebee ɔkɔ so a ɛsrɛ mpanin sɛ wafa afuro ɔsrɛ sɛ ɛberɛ no so a yɛwɔ Nyankopɔn te asefoɔ no wɔtu mmiri no nkɔ so anka ne ho na ɛberɛ no so a Kristo nanso yɛ n'asomdwem adeɛ yɛ operation asɛm ne mogyatu asɛm deɛ yɛwɔ nsi no nyinaa no kwae mfama no nti nɛ yi yɛ maame Ophelia sɛ adefɛfa a ɔwɔ Nyankopɔn so gu so a ɛyɛ no wɔ asɛm de ma ne yɛhyia mu a ɔno nso ekura nsɛm 20 Ghana cedis wɔde da yɛhɔ Nyankopɔn te asefoɔ no ase aseda a ɛde hɔ bi Madam Barbara Frempong ɔda maame pahyɛ wɔ so wɔ ha no aba Barbara Frempong yɛ maame nso kɔ so a ɛda yɛhɔ Nyankopɔn te asefoɔ no ase hwɛ so pa ɛne ne bambɔ pa Kristo abɔ ɔne abusua nyinaa ho bae ɛnɛ ɔmo te ɔha nte amaneɛ na ɔne abusua nyinaa da so te ase a yɛ maame Barbara se ɔda Kristo ase berebee afei nso Yehowa de afe baako aka ne ba mfie ho ɛne ne nua baa nso mfie ho ti adefɛfa a Kristo ayɛ de ama no yi ɔda Yehowa Nyankopɔn te asefoɔ ase afei nso ne bra baako nso ɛwɔ akwantuo mu ɔsɛ sɛ Yehowa na akɔ so abɔ ne kra padua ho bae ɔha ne amaneɛ bi a Satan bɛhyɛ afa no Yehowa mmerɛ nyinaa nyɛ kwa dwumadie mu no so no abusadeɛ ne nkoto srɛ a ɔno nso de bɛwura dwumadie Yehowa nkae no na ma de wɔsrɛ nyinaa ɛnwie yie ma no nti ne yɛ maame Frempong nso sɛ yɛhyia mu a ɔno nso ekura nsɛm 20 Ghana cedis ɔde da Yehowa Nyankopɔn te asefoɔ no ase ohie ni adɔyɛ a Kristo nso ayɛ ɛde ama no aseda etwa to kora ye maame Elizabeth Eni mepakyɛw na nso bobo aho aba Elizabeth Eni ye maame nso kɔso a ɛda ye Onyankopɔn te asefoɔ no ase ɔhwɛ so pa ɛne ne bambɔ pa Kristo abɔ ne ho bae ne ne mmɔfra ne abusua ka nyinaa ho bae enei ɔne abusua nyinaa ɛda so te ase a ye maame Lizzie sise ɔda Kristo ase berebe ɔkɔso a ɛsrɛ sɛ abonsamfoɔ ɛne ne di asie no ye Onyankopɔn de wotumi sɛ wɔgye ne firi Satan nsɛm na ɔhɔ ne amane a Satan de guso ade gu ne so no yewo anyi sa ɔhɔ ne nyina mfi ne so ɔmo na dwuma asɛm ne sika asɛm nya yie na asetena wɔtie yi wɔnte anigye ne abotoyɛ mu nsɛm ti nei yɛ maame Lizzie si yɛhyiam ne nnɛ ɔno nso wɔ ahoɔden ɛda so te ase a ɔno nso ekura nsɛm 10 Ghana cedis ɔde da yewo Onyankopɔn te asefoɔ no ase na wei ne nnɛ aseda a yɛnsa ɛka yɛnka adɔfo yi ho ne nka sɛ owura yi su yie na dɔyɛ ɛwɔ hɔ daa amen yɛbɛkɔ mpanin nkyɛn. Hallelujah. Hallelujah. Bonsema Yesu Kristo. Yada Nyankopɔn ɛne agyefoɔ ɔno a ɔbɔ yɛn ho baade abɛdu mɛpɛso yɛda n'ase. Mpaebɔ no egu so a ɛrekɔ soɔ. Kristo yɛ adom a ɔkyena yi kuada ɛbɛsa abɛtoa mpaebɔ no so. Na ɛkyena no yɛsɔfo panin a ɔda asɔre nyinaa no ɛwɔ Ghana ɛne wiase nyinaa ɔbɛba ha bɔnsɛm a Yesu Kristo. Ɔne ne mpanimfoɔ ɛna ɛba nti mommra ntɛm sɛ kyena wɔ ama ntɛm a nti ne yɛabɔ canopy no kwasiara no ɔmo a ɔmo ama ntɛm nyinaa no ɛdaa no yɛ ma nti ɔmo ankɔ ha nti sɛ kwasiara no daa no ayɛ ma na nipa bebree kɔ ha deɛ a ho sɛ wukuara no deɛ wɔ ama ntɛm a ɔbɛkɔ akɔtena canopy no ase wɔ nti kyena no brantɛm anɔpa no mo a mopɛ sɛ mo nsa no adwuma ɛyɛ yie
Boa adwuma no ɛkɔ so ne mo pɛ sɛ ɛsa lift beam nti mo a mo deɛ ɛnyɛ yie ɛne mo a pɛ sɛ mo deɛ ne pagya no anɔpa paa no by 6 pɛpɛpɛpɛpɛ ne yɛwɔ ha ne yɛastarte yɛ akwankyerɛ no ama saafoɔ no nyinaa ɛna mo nso a ahommɔne ne mo da no yɛdi kaa yɛ binom deɛ binom nso abɛka ho nti mo abɛka ho no ɛpɔn a monkɔ na secretary ntwerɛ mo den anadwi mommra ha montie me yie obiara a woba mpaabɔ yi a tumi bi ayɛ ɔho adeɛ a aware wɔ ne wo da no anadwi bradɛm ha woba a woapɛ wo rɔba tɔ rɔba sɛmina ɛnkan mu da enware mu da tɔbra nti ɛba bɛyɛ wɔkyena de kakra bɔbɔ mpa yɛ a nti ɛbɔ bɛ ahomakye bɛ sɛ 3 a na ɔmmiɛnsa a saafoɔ no nyinaa yɛbɛtu anammɔ bi ayɛ akwankyerɛ no ama mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛwie mpaabɔ no saa apam no bɛte ne tumi no ntimi ma wo nkyɛn no bɛda biem na afei nneɛma papa ɛsɛ sɛ ba wo nkyɛn no onyankopɔn bie kwae ama wo nsa ka amen ɛna yɛwɔ nnipa bi wɔ ha a biribiara bɛ na owiase biara ɛnyɛ yie biribiara bɛ na owiase biara ɛnyɛ yie man bi ɔwɔ ha ofiri boase na baeɛ na ɔyɛ nipa a wotumi sɛ kwan ne biebiem ɛyɛ sɛ ke biebiem no yɛ kwan akɛseɛ ɛnso so ɛyɛ a ne mu ato nti ɔso ɔkra so ɔba ha no nipa bi so gyinifoɔ no deɛ wokɔ a ɔmo ntumi mmoa wo kɔ ɔmo ntumi mmoa wo nam sɛ hwɛ na ne yere se ɔmmra ha na ɔba ha a ɔbɛhu nyankopɔn ne monyam nti wo deɛ nim sɛ wɔtea ɛna meka obisaa me sɛ sɛ nneɛma ɛkwan bi a ɛpɛ sɛ bie no mmom ɛyɛ kwan kɛseɛ paa ɛtumi bie a ɛnyɛ yize na obisaa me sɛ kaa bɛpaa no mpa owiase mepɛ total lexus the next car mɛtena mu no American Lexus ɛnimu no a yɛsei atwerɛ kyerɛ no super sport ɔsɛ me saa nkyerɛ baabi a mepɛ wobɛsɛ asi daa ma me nam so wura a wohwɛ mu anim saa no ɛnyɛ yize saa o nti ɔno deɛ ɔde baeɛ no yɛbɛsire nyankopɔn ama ɔkɔ a wayɛ dɛn ɔkɔ a ɛkɔyɛ yie ɛno na so odifoɔ baako hyɛ nkɔm sɛ ɛnyɛ meka nyɛ ka wo no mɛtena mebɛtena deɛ ɛwɔ soro kyɛ wei bɔ sɛ ma yesu nti owura no ɔde meka total lexus ɔsaa de meka ɛdan no aba foforɔ no ɔmo si a fɛfɛɛfɛ no mese wɔde meka obɛhu sɛ sɛ nyankopɔn tumi wɔ ha ya nti ɛkyena no montie mo a moyɛ biribi a ɛnyɛ yie no yɛdi kae ayɛ ebinom akwankyerɛ mmɔ mo nti mo na anadwi mo nso mo mmra obi wɔ wiase aba wɔyɛ biribi ɛnyɛ yie yɛwɔ saa nkɔfoɔ no adeɛ abɛkɔ wo biara na sɛe nti mo nso yɛbɛyɛ mo akwankyerɛ ama mo anadwi nti sɛ wowɔ saa problem na wode baeɛ a sɛ wonte ha a yɛpɔn a anwummere saa bra because sɔmpani ba ha no anɔpa no akyɛ koraa by 8:30 na de yɛ bi asi twa so neighbor inside nti spiritual knowledge for ahomakye no yɛbɛyɛ ama mo mo nso a moyɛ biribi a ɛnyɛ yie anɔpa paa na yɛbɛyɛ ama mo ɛna obi wɔ ha w'adwuma no wokuram wopɛ sɛ onyankopɔn boa ne pagya obi wɔ nso a woyɛ adwuma biara ɛkɔwi ase ana yɛka mo nyinaa no biribiara yɛ ready nti anɔpa no bɛyɛ ne nyinaa na afei yɛstarte akagya no agum nti mpaebɔ no kɔ so a ne berɛ ho ase ne wura mu yie na sɛtie biara no obi a wobɛbrɛ ho ase bubu akoma nsɛm a asɛmpakafoɔ no ɛreka deɛ nkonko na madifoɔ no so de ba biara no sɛ wobubu akoma na abrɛ wo kra ase a wobɛwu nyankopɔn no manyam bɔnsɛm nti sɛ yɛyɛ
akwankyerɛ no deɛ mabɔ so no nyinaa wie a nnipa biara no sɛ wobɛtumi adi yie wɔ asetena mu a yɛwɔ bɔfoɔ bi wɔ hɔ ɔno na di w'anim ya nti baabi a bɛdu biara no saa bɔfoɔ no ɛma wonya deɛ wokɔpɛ no ɔma wonya nipa no anim ado na ɔma yɛ ama wo nti sɛ w'ataadeɛ nhyɛ wo a bɔfoɔ no ntumi ne w'anim nti ade bo a ɛsɛ nka ɛwɔ dea paa so wokɔ ho a na ɛyɛ basaa nti mɛma no aka kyerɛ mo sɛ aha na mofa ba nti mobɛwura mu a ɛde kɔgya kɛseɛ no bɛsa mo akyi ne asa homa mmiɛnsa ɛwɔ mo anim ne akenka asamse no wobɛgyina 77 nti bo di pɛ na wɔyere no di w'anim kae sɛ ɔte aseɛ nti ɛbɛyɛ ogya tumi bi a yɛdɛ adi w'anim kae bɔ nsɛm ma Yesu Kristo saa na ɛmaa no nso yɛbɛyɛ bi woamma ntɛm a woba ha mɛbusa m asɛm biara nka ɔtam da so sɛ ɔpani nya lande pɛ mimi nti nyɛ biribiara bi ma ɛsɛ meba dɛm nti mommra ntɛm yɛbɛyɛ ni mo ɔmbɛba ntɛm de yɛbɛyɛ bia mo biaa saa mpaabɔ wei no ɔho ɛnyɛ mpaabɔ sɛ yɛdwene ho ne yɛbɛyɛ o mada nya ne teme mpa so ɛdwene me ho ɛna nkonko bɛkasa kyerɛ me sɛ bɛɛkye te asɛm a meka yie nipa bebree ɛwɔ asase so a ntaade Onyankopɔn de hyɛ wɔn sɛ mfa mɛbɔ bra no ebinom ahombɔne aworɔworɔ wɔn deɛ ebinom nso wɔn amfomsoɔ ama bibi akekam nti tu saa mpabɔ wei ɛno mpa ne mfo ntu saa mpabɔ wei nsi hɔ na obi ɔba bɛwura mu a ɔbɛbrɛ n'akoma ase na ɔbɛtie futuro biara ataade ɛbɛsa abɛɛ dɛ ɛbɛsa abɛhyɛ no amen nti ɛma yɛnyɛ akwankyerɛ no a ɛbɛyɛ ma yɛn nyinaa no ɛma yɛnyɛ nyawo ɛno nti na nawɔtwe mu no nyinaa no wɔgya biribi a wɔde aba ha mete amani agye paa o because last year saa program yɛyɛyɛ no ɛbɛna da nipa wɔ ha no mfa sɛ yɛnya half last year ne yɛnya nipa wɔ ha ne yɛnya half this year ne bɛna hwɛ nipa wɔ ha nti wote mu sɛ Onyankopɔn ama ne nsa so nti ɔkyena ne deɛ Onyankopɔn bɔɔ no bɔne bi yɛnsi a ɛnyɛ bɛtɛ wɔ ha na menim sɛ Onyankopɔn ahyɛ nnwuma pa sɛ no wɔde bɛyɛ dɛ insha Allah Onyankopɔn tumi bɔ nsɛm ye nti ɛdwumadie ne ba bɛkɔ na wieɛ ɔkyena ne yɛwura mfimfini ɛyɛ ne bɛdɛ da yɛwɔ da yɛbɛsa aba efiada yɛbɛsa aba ha mo a mode kasee mu yadeɛ ba ha no obu a kasee mu yade owura wo sɛ ohunu amane paa ɛna madam baako sɛ me maame o sɛ me sister o ɔnso sɛ ofiri sɛhwi kuro baako ɔwɔ dɛm a aha ofiri sɛhwi na baɛ sɛhwi ɔsi sɛhwi ɔso ɔkɔ fom baa na ne nan ne ohunu amane mo a mo nan mo problem mo efiri mo sisi kɔpem mo nan no anopa no a na mo wɔ ha ɛbɛyɛ mu nyinaa mo ho adwuma tie nie sɛ ɛbɛyɛ a yadeɛ no bɛfiri kasee no mu akɔ na mohu sɛ mo ba mpaabɔ no biribi asi amen nti sɛ wowɔ saa problem no a ɔkyena wakyɛ koraa no osia na wa anadwi yɛbɛba bɛbɔ mpaeɛ mo a moteɛ no nyinaa anadwi yɛ no mba bɛyɛ mpaebɔ na biribiara bɛyɛ kama owura no a wofiri nkraba owura sɔre gyina wo bɔnsɛm Nyankopɔn no ho ɔwo paa o firi nkran ba yɛ ɔso ɔhwɛ mo lɔsin tv na ɔba wabra ɔso divɔ meka trɔtrɔ wɔ nkran na nsa ne jɔd matwi trɔtrɔ wɔ nkran saa ɔso wɔba koraa ɔbɔ bosia ne ba nti ɔbɛduru yɛ no ɔni kapɛdam so wokɔ abɛma aka sika kɔ nti memfɛ sika nhyɛ wo nsɛm nti mma watoba ne ne kɔ ɔtwɔ baa hɔ na watoba kɔgye aduane ma no ɛnɛ mebaa nipadua nyinaa sesa bɔ nsɛm ma Onyankopɔn tumi nti owura yɛbɛbɔ wɔ su sɛ ɔte aseɛ na nkran baabi a woteɛ no wobɛbɔ din akyɛ me na gyidi no deɛ baabi a ɛbɛwɔ no memenda biara na wakɔ asɔre wate ɛnɛ Nyame ama nipadua no asesa nti obi a wa biara nya gyidie na ɛyɛ Kristo ɛna ɛyɛ n'adwuma amen ɛpamkyɛw
Mama diska kwa shada kamra ne mo mpae mo. Diska kwa shada kam. Adaka nim. Wa diska kwa shada kam. Gidifo no ayene mo yempa abo no. Bia nyere ne ho na ebre wa komas. Ne Nyankopɔn hu ye nyina mo bono ntie Bible. Oh, otwentwenko na ne Nyankopɔn. Otwedi ampɔn, woni hebufu Nyankopɔn. Odo mema no wawurade. Mutumi na ade ensenkyerene. Wasem nyina nso ye nokore. Osi emfa sedafo de emo. Ni ntu abo ade ema. Na yemfire ohia dem. Na abagi aso ne aso ahye wanmunyam. Ntu mawa e de awreho no osu atu anamo no. Onko ade awreho no osu atu anamo no. Yehua, woni no kwani Nyankopɔn. Tumi wo nsam na wo yensenkyerene bebiri. Kama wai na obi abotaya odi ewura mpaebɔ mu a watu saa na moyi ma ne kwa mie. Kano memai obi abotaya odi ewura mpaebɔ mu na otu saa na moyi. Yehua no memai ka wo mo. Osuru Nyankopɔn wo yetumi hoɔdenfo. Wo yɛ kwankyerɛfo pa. Tie ma we mpaebɔ. Tie no we mpaebɔ. Madanse emra. Yen ka se wa osu na mo nyam da. Amen. Mo sorry. Okay. Mo kate ayemo. La pon mo numu no. Tambi ya pon ya mo numu. Hallelujah. Friday watch night no. Medical catch them say Friday watch night no. Oh ba. Was regional head of evangelism. Yetu en safre obibia. Wo honhom kunim di atade no. Ayafi anase enkekan abam. Aye nanson akomchene enim paibo. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Bola Junction, Otihini Asase so. Sharon so see Sunday, 27 July, near Friday, 1st August 2025.